Ndira che se nsuo ankasa se ye ka wo mapapa wo ho a wo fa ekwan pa so ekosra wo de ma wo. O mapapa. Eno wo yifo no so. Se oko aya ye wo busum bi wo a o ma wo ba wo na senso ewo ahefo ebe mo bibia kwa ba e de basan ko fa TV. Abene ya bibia me ta me ka kira o me se e ya amamre ne amane atitisem abakosem edwumadie ene de bremo. Ye ne mpanimfo wo mu ne de o mo akwadre wako mu. No mo nim sunsun mu asem ene ne. Sorry a ene wo mo etwetwen ko ne ngwanten di ne bia. Se o hwe ya ase wo mo bia na se obehia mboa mo afa wo. Ene ya ba piem e wa chepim ko. Ya sabi no be kesi a ye no ya ba twetwen. Kama ho ye mo be ma kwa ba akwa da ro ma sanko fo TV mo kwa ba ada ro ma pa nyine kai se rere wa ne tia na do akasa we bo din aja wa chere bia wo nyanga sa ye fami nana abijamfi ya me wo akrofonso ya me ye onyam kwa me komfo ya breli brebia sa akonu no mun samane die ye me mpalimfo ada ro manti minim ne ensemu a ewomu ye ene ne enye olmai ene ka ho se da ponda mi no ene aba ha ne eba bia no na wo te fam na ene wodi nkomo sabi abunu se bia nyama nso wo ma hu se wo nkonwa akese ho a sisi dwa sipimne ade ne akeka kan ho na unchire mu pa ni se minchire mu nyina ne se bosom na nkasa wotemese wo no oyisuma ya ontina konwa so eblani brebia unhu se onyame aba na obetina akonwa so dabi ebi ni ho sa from say ebeto ye nana num nyina bosom na bedi yensem no oba bia wote sebe ateso na oye na dwuma akonwa de enam se bosom no ye sirewuni a na mamre ne na mane enti ompa konwa no enti yenso yentimi nkase ye tina akonwa no so aya mamre le breni brebia wo se bosom na mamre na aboye no eno ana wo se igusu ye ma no da wasi bru akra na nche se ninti na breni brebia na ebeba no na wo to ateso ne nkonwa no sisi wo nkonwa we dem se e abosomfo ne panimfo na mse o mo suma no ho na mse o mbo a o mutena so breni brebia ye duma na ye no ye nya ahemfo nya atitirifo nya ni monyamfo nti ese selecting konwa ni si wo ma no because no bia na oba obetimi me na atra konwa bia so se wo ba konwa na yi so e wo se wunya konwa opani bi ba obetimi di ama no amana international di anidie ne ebu ya ewo mu ama no abram da wasi bru sabre ya hefo sabre ya di na abijamfi ene na etwetwen ko no na yenkomo akra da ma ye ba bidie no se ye fra bibi se ensuo ba anase se obia wo bibia ehu akora no be na ne na mfia na ni mayi na waye bibi tisa ekwa be na akora da roma ye fa so ayi na sa nkora no da roma ye ni ensuo ba wo ensuo ba bia ni ho se wa wu ensuo ba na wo ye yarefo eni ho sa na de wo mu nyina ya de ba ko ye wo bibi ti se obi timi kotena baabi obetena no na ensuo re den ewo ba anidie ni bu a wonfa ma ensuo ni ntino ensuo ni timi ema ne warning se bia me wachiwade we eni kwa se ye de kame ne nipa na kotena ho na stro na na ogusu na no ma enye no odi tia ensuo no enti ekobasa na se warning ni ba mu na wontie dia e wo se nchire ensuo ni chire tumi bi yere e de chire no enti nsuo no etimi dane no ma bibiri e de chire no ya enche se eye ensuo ni ba no na wa yere e na wa wo no because aso den na ensuo ni chire bibi chire nse we ye machiwade ana ye mfa we nkame na o mugusu a o mo ye no e wo se nsuo no eyi bibi chire no enti sani ti no wokwa wo so yo ba wokwa wo so a ana se wo ye be makra ne bi ebuo ni no ma ne nkoso no na wo de awo ade a ense se wo ye de wo se wo se nipa na se wo obi ensuo ni bitimi da no wo kura ma obi nyem no wo no yeah
sɛ wokɔ ayi mu a wode to baabi a wobɛbusa ahu sɛ nursing fo ɔmo gye awoɔ no obi tumi bɛwo no awo wɔwɔ obi tumi bɛwo no awo adene obi tumi bɛwo na wawo nneɛma bi a wotumi hu sɛ saa nneɛma no a wawo no animu na koraa na ɛwɔ sɛ yɛfa deɛ no kɔyɛ dɛ ɛkɔsi a ɛmmra a yɛmfa nto abɔnten ma amanfoɔ nyɛre ɛmfi yɛne mahu ɛno no ɛnkyerɛ sɛ wɔyɛ nsuo ba ɛnyɛ saa ne teɛ na ebuo sɛ wobu nipa a obi bi a woyɛ biara no kɔ so sɛ woammu nipa a wode bɛkɔ abɔnten sɛdeɛ wodi wɔ fie no wode bɛpi abɔnten na wakɔyɛ adeɛ a ɛnyɛ saa ne nipa no bɛtumi adome na wanya saa nsunsuansoɔ no nti wode bɛwo nneɛma a ɛmfata mmarima no nya ɛna mmaa no nyinaa nso yɛ dɛ ɛnya before sɛ saa adeɛ no ɛkɔ so a nso no bɛtumi adaa no ho ama wo bɛrima no wabɛyɛ obi ba ama wo ne wɔbaa no akɔnyi nsɛn na wanya saa nsunsuansoɔ no saa ne teɛ nti akwasi ehwɛ mu a na kyerɛ sɛ ade bɔ mu ankasa no enipa wɔ hɔ a wo sɛ nka wotumi to ano nareka eni kwan sɛ sɛ bi wobɛhyia wo bi na sɛ bi na no ebi a ɔyɛ ma nsuo anaasɛ ebi a ne se afɛm so ne gu soro na wɔ hɔ akɔsrɛ ɛboa ma wonya saa nsunsuansoɔ ɛboa ma wonya saa nsunsuansoɔ ne bebree before sɛ wɔammu adeɛ wɔ fie no wode api abɔnten nti wokɔhu panimu bi na wanya yadeɛ bi wanya nsunsuansoɔ bi a wode bɛsere no wode sere no so a wɔbɛdome wayi saa adeɛ no de ayɛ dɛn ɛde ama nti sɛ yɛka sɛ obi yɛ nsuo ba a deɛ na mennim ade koro nti ayɛ sɛ nnipa no yɛ nsuo ba deɛ ɛtɔ so obi tumi ɛkɔsrɛ ba ɛwɔ nsuo ɔkɔyɛ amammerɛ ɛma nsuo no sɛ menya ba nti nsuo no mmoa me na menwo ba nti sɛ nsuo no boa no sɛ wɔbɛwo ba a na wakɔwo ɛnɔma a ɛnya anaa yɛnhwɛ sɛ yɛbɛto yɛ nananom na Bible ni hɔ no na yɛkɔyɛ nananom nsuo no ɛkɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛkɔkora bi hɔ no mu a yɛtumi ka sɛ a wokye kɔtɔ wɔ nsuo wie mu a wokɔ a wommu wo nsa biom wode bɛwo ɛba nnipa dodoɔ sɛe ɛna ɔhu sɛ ɔmakɔ nsuo no mu akɔpɛ ba na wakɔwo adeɛ a ɛnyɛ ɛyɛ subae ɛne bu a ɛnni nipa ho ɛne ma nipa wo adeɛ bi a ɛte saa ɛnyɛ kɔmɔ sɛ wobɛhuhu saa nɔɔma no bebree saa nti nsuo ɛnni ba yɛ a wɔnyɛ ɛnte saa apradaroma sɛ obi wo saa ba no te sɛ bia sɛ adwene wɔwɔ anaasɛ bibi te saa na ɛyɛ musuo ba anaasɛ sɛ ɔyɛ musuo ba ɛno yɛwɔ amammerɛ bi wɔ hɔ a yɛyɛ ma no ma nnipa no memfa no ɛsi bie bɛkɔ ahemfie akɔyɛ nneɛma bi te saa deɛ wɔ mu ni sɛ ɛkɔba saa ɛnɛ asɔfo yi koraa yɛ abusa kyɛ akɔmfoɔ obɛtumi akɔ mpaebɔ baabi ne akyerɛ sɛ kwan wei na afa so wakɔtena nsuo bi ho nsuo no akɔtena ho no wamfa didi ama no wamfa bu ama no nti saa na ɛteɛ deɛ a gye sɛ mokɔ nsuo no kɔyɛ amammerɛ deɛ ɛde ma no nti amammerɛ no a mokɔyɛ no ɛmu na ɛbɛyi nsɛm a ɛwɔ mu no nyinaa de aba nti sɛ moyɛyi ba na mosere na deɛ woyɛ nsuo no wogye wo mfo nsuo tom na hu sɛ ɛnyɛ a nsuo no a saa bɛtwe adeɛ no a wɔde maa wo no ɛfiri hɔ ɛma woyɛ firi ɛti sɛ kɔba saa no so a koraa wadabro mu amepa bisa wo sɛ ɛberɛ a yɛba bɛtwe saa sunsun no de afiri hɔ ɛnya nsunsuansoɔ bi abɔne biara wɔ wo maame no akɔyɛ saa nyamena sɛm no sɛ wo nsunsuansoɔ no a yɛde saa adeɛ no akyerɛ ayɛ wo no nipa bi a woyɛ bɔne na wohu bɔne a no na wopa kyɛ ba sɛ yɛde kyɛ nti sɛ wohu wo mfonsoɔ no a wayɛ no na wohu ɛpa kyɛ wo deɛ a na ɛwɔ sɛ adeɛ no a ɛwɔ wo nkyɛn no sɛ firi hɔ wie a ɛnya deɛ sɛ wobɛnya saa nsunsuansoɔ no abi yɛtumi wo obi na ne fa no yɛ aboa na ne fa no yɛ nipa ɛberɛ a saa berɛ naa mu no wɔnya wakɔ wawo so ɛno na medii ka kyerɛ wo no sɛ ansa na obi bɛwo saa adeɛ wɔ no no na biribi wɔ mu ɛnyɛ kwa sɛ wonam a na wakɔwo saa adeɛ wɔ no medii ka kyerɛ biribi kyerɛ wo sɛ bi kora na ɔmakɔtena nsuo bi ho na ɛbuo nim adeɛ nsuo no kyire no ɔmode yɛ no before sɛ wɔkɔ asɔre nti no ɔmu
amamre bia nti saa ni nti no nso no so be kyerɛ ne tumi ayɛrɛ ɛde akyerɛ wo nti wɔkyerɛ wo de wobɛhu sasase yi so no wɔn no wɔtumi ɛwɔ asase yi so akwasi nsuo de nka mu nka nsuo de ɛsɛnka yɛ sade yɛ bibia da hɔ kwa na tumi bia ne nyama bɛ ne wɔ mu a ɛbɛhu ni saa nsuo ɛwɔ tumi kyɛ bibia wɔ wiase nsuo de ɛsi am tu ɛsi so de ni a biwura bosompoma mu a mɛsɛ bi na ma no na da mɛkɔ mɛwi susu mu sɛ kwan bɛ ne fa so a saa bosompoma no ɔbɛda hɔ na sɛ nipa ya na kwa tu ni di ɛnyɛ nipa na tu ni di ni di na sɛ yɛka sɛ nsuo yɛkɔ tetem koraa ne yɛka nsuo a ɛnnɛ yɛwɔ mpanimfoɔ bi wɔ abu saa ne nsuo a wonim nsuo no ase ɛno ansɛ wate sɛ yɛsɛ yɛfrɛ ne nsuo yɛmfrɛ ne nsuo biara de asase bɔɔ denseɛ ɛnnɛ na mekyerɛw sɛ nsuo biara da baabiara no yɛfrɛ no asase bɔɔ denseɛ akwasa ka san sɛ kyerɛ ne sɛ asase bɔɔ denseɛ kyerɛ adeɛ a ɛɛden na wɔwɔ din ɔte ase ɛberɛ a Nyankopɔn koraa bɛbɔ n'adeɛ no ɔdi kankan sɛ nsuo nkɔ nsuom ne nɔte nkɔ nɔtem na asase ne so nyɛ hɔ ɛnyɛ na wonya kwan mmɔ n'adeɛ ne nneɔma mu hɔ nti wɔbɔ nneɔma nyinaa wieɛ ne nsuo na ɔde yɛ dɛn ɔde hohoro ho ɔno wɔbɛtew sɛ nsuo no hɔ na kanfo ye gidie pa e wom ni se ye de hu se sa nsuo wei di se enu nti ana ye kyerɛ wo sɛ saa nsuo no e wotumi e kyɛ bibia wo biase before sɛ obi ba betene kromu no na wo hwehwɛ firi baabi a wo firi a wo ba na wo ba bedu sɛ baabi wo betena no wo benya nsuo a wo de bɛyɛ bibia nti so wɔbɛkyekye korona wɔbɛkyekyere no wɔbɛto sɛ nsuo no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti wɔne nsuo no bɛdi asia nti one day no nsuo no ba bɛyi ne daeɛ na wakyerɛ ne bɔbrɛ a wɔyɛ dɛn wakyerɛ ne din wakyerɛ sɛ adeɛ wei yɛmfa nkame aha na wabɛtena me nkyɛn no adeɛ sɛ na mempɛ na mmom no me din ni sɛ wo sɛ wobɛyɛ amammerɛ ama me deɛ a ɛdin a wode bɛfrɛ me ya wode bɛyɛ amammerɛ ama me ni nti medin ni nti kwan ya sɛ ayɛ akanfo ne fa so yɛ nya hunumu fa yɛ nsuo ho sɛ kwan a wobɛfa so a wone ne bɛtu anamɔ wasetena pa ɛne wo dɔ ɔpepa ɛno nti ɛna wobɛso ɔdaeɛ na wakyerɛw biribi sɛ me yɛfrɛ me nsuo asomasi saa na ti nsuo asomasi saa na ti yɛwɔ ahɛfoɔ sabre adeɛ nyinaa na de damfi ɛna ne sabre mu ate sɛ yɛna na twetwe nkɔmmɔ ɛsua adeɛ sɛ yɛfrɛ biribi nsuo ba ɛkwa bɛkora ne ɛhu sɛ nsuo asomasi ɔde sei anaasɛ ɔde sei nti baafo adaroma sese no sɛ kɔba sɛ nsuo no ɔtwe ho anamɔ wɔne no atena na yɛwɔ nso asɛ ɛkɔ ahemfie anaasɛ yɛtumi ka sɛ nsuo wei deɛ ɛkɔ mpanyɛfie ne yɛde yɛ amammerɛ sɛ ka mu yɛ nsuo bi ayɛ nsuo wansa nipa ne firi baabiaa wɔbɛduru kuro no so hɔ nom no a wɔkaa hɔ no wɔkyekyere kuro no wieɛ no ɛyɛ kuro no yɛ kɛse no ɛwɔ sɛ yɛnya panimu a ɔbɛyɛ ɔbɛda kuro no nti sɛ yɛnya pani ma ne bɛda no ɔde a ɛne ne ɔpani no a ɔno bɛkyekyere kuro no no wɔde nsuo no bɛkɔ ahemfie wate aseɛ because ma bɛto no nti kuro no yɛde ne din bɛyɛ dɛ nsuo ne din bɛto kuro no nti sɛ yɛde nsuo ne din na ɛto kuro no deɛ a na wɔn mpanifoɔ no ɛbaeɛ no wɔmbɛtena ase yɛ amammerɛ ɛde ma nsuo no ama no aduru mpɛmpɛnsoɔ a saa mmere kuro no atumi ayɛ kɛse ayɛ amammerɛ ayɛ yidi a ɛwɔ sɛ yɛsom nsuo no yɛsom no wɔ ahemfie ne yɛde n'abɔdin yɛre ɛma no nti wɔn sɛ wokyerɛ mu paa deɛ na kyerɛ sɛ nsuo biara deɛ nkɛyɛ ɔhene deɛ nsuo biara ɛyɛ ɔhene deɛ sɛ wo a wokɔ no kora no ne so tumi sɛ wonni tumi wɔ so ɛyɛ ɔhene ɛna ne deɛ akora nsuo bi tumi pie abusua mu nsuo tumi pie abusua mu na sɛ nipa na deɛ ntina nsuo na aka kyɛn sɛ adwanafo ɛsi nsuo wei deɛ ɔpanin no a ɔnante yɛ a wɔbɛto nsuo no a wɔsɔn no no
ya nsuo no aye bema aye kese am ye di kuro no atono no e woni fie because amamre na wo ye no titi amamre no eye ndidi so obi beko ebi beba nti wansa pani ne be chichiri kuro na wodi nsuo no ye na eyi na wodi tifie eye na amamre ene amane ne de ukoba kura na nsuo no ana wosom no nti si ye bibi efie no ehɔ no na de be ya yimfie nti aye kese no na yape nsuo ne dan ewo ayimfie hɔ no mama ansa na nkunya no so yape wo mo so tenabre wo nsuo no na ye di nsuo no aye amane ne amamre ne ye de aya de de atoso se be ya obi be ye bibi wo kuru no ana se obi be fa ebe kokoro no be ya no ma emfata nsuo no be kire tumi no a kire nipa kire fo wadaroma ne nsuo nkomo na sabre me ne wodi sabe asofo no kasan osusu ne bansuo so fa konfo ye wi asofo na asa kwa kugina nsuo no ase kwa kubo bi asu na nya sa honhom na wo nam so enunti na meka bibi kire wo se nsuo tumi che bibia wo biase bisam se de be nti ne nsuo tumi che bibia ade bia nipa de sani wo ye bia wo tumi nsuo mfiri oso wa benti se de kura wo tumi nsuo nya dai mfiri muda dinti ma meka sa no sisi ya ti ya gina ha ye busanse mu ya ye kan nyina se bibi kura tra me sisi a nsuo na me be re menom amana ye re afiri ho yesi ye kobosu de benti ana sofu kobosu onzo obi akotena cement tuzu wo bosu onzo obi akotena ko tare tuzu se wo bosu na so mo mo ni hia ese asu emi ka se bia asu oda eda ne kurom mua na so fo ko gina ko bosu mua so na konfo ese bi mu gina mu bu nsa mu mankosu awu mu twa mu ade ma wo mo enye se wo mo ne ye ni nhia o mo ne ye ni hia na ekom de wa odo wonsa bonkum ni fanyina ayede edidi wonya biane na obi ekom de no pa se kom de no o mo na biane a na didie no enko na de wadidi kakra akom na saade no ono so na didie enko we mu nyina ekoso no gina se obekọ nsuo mu nana wadaroma munim ne ekoso nyina obesi nsuo no apa nsuo ne chew aka bibia kire nsuo no ebra wo kono no no na koye ono kwa ne koye nsuo no se da kroma odama obia obetimi de kwasem afiri akọ nsuo no akọbọ na mane emra wo mfa obia nka ho nko nsuo no be wasede na yede e de amon nti se wo yema me wi a me kodase a menam ni asema me yere me kan nti me kodase a menam ni ma de kura me ya me de maseda me kwa yere ebe kwa mansuo nti se obi esofo na wo se woni nsuo ne nhia na minhu ne sofo kura wo yere wo ye na emum no asofo na kom de wo mo no ene be gina bonten e kasatia sebi nsuo ne wako sunsun pa wo kwasofudie ya wo se wo ye sofo o nyina platform so enkasantia nsuo da kosa bi no abaya obetimi ayi nsuo ayede afiri muda akura odano ye ka nsuo ba hodo itimi kasa nsuo we o kan konfo we obekokuro we so yes wo fen e wo no konfo ha obeduru nsuo ntam yes wo fen aba nko konfo ni wo nyina tibiti tire so ba ko eye wo mma anase ye nsuo na de mane e basa no nsuo bi betimi abasa ye wo krom aye si nsuo bi de bosompoma wati ase krom aye frɛ bosompoma obetimi akwa ko pie ba bi foforo na nye sa bosompoma na ne yede frɛ no na okoduru ho no wanya edin foforo eti se wanya edin foforo na obi kom bosompoma wa krofo ga na wokwasa aman na obi nso ekom sa nsuo na emfasa din na yede frɛ no na be frɛ no ye wodin a yede be frɛ no sa na ti ene nsukuro na ye kan wasabro
nya ba bia na sansuo no etimi tretre ko wo ba bia wo yere okokoduru nsu bia wo ba bia okoduru akwa da ma nsu wo mo sania ye ka se hunhun we wo mane ade wo mo wo sa nsu kire se ebi na me kire se sensu a ye wo ha no ma ye friend bosompoma ni okoduru ba bia ye friend bosompoma nsu na ono ha na ayere asesa no ono ha na asesa no nti nsuo wotere ko ba bia o betere ko do bia na kire se wawo akwa ye din komo yi ahunhun nsu sebe omo nsu ni nkunfu ana akratwe wo kuratwe wo ezi nya ni tie se nsu bi ni nsu bi timi bonsa ho abla ko a omo mum eno e di ndra se de mo e de nge ni pa na nge ni nkunfu ndabi bibi ti se ntafo kra ye wo ntafo a se manso timi si wo muntem bisom se wo mo mfra be ka ba kun bai etwa ba kun ni yeyi wo mo nyina ba e de be ba ma manso aba ena bani fo ka se esen ene ketere makura no wo mo kun omo de nkomo ye pani fo so mo nyina se wo mo da numu ahunhun de nke ni kwa se nke basa e basa pa ya de wo pa den dinti ya wo no e ko basa bia ne se me kire se enipa se ma si ko duru ho bia wo so ya wo ko duru kuro ni so wo no mo no wono ko duru ho no mo no na mamra wo yeye obi nso abeto aso obeduru kuro ya ni muni kuro ni nsuo ni we no betena ha no nsuo na ma din bakoye na mamre we no so try en wo koe ti we ni try no so no ana mu nyina wo mo ere esa nti wo mo ko duru ya no mo no we no so ko na ni mo no so koma nsuo ni din pati ase wono so ko ye no so akoto nsuo ni din enti se wakoto ni din na we ato ni din na we ato ni din dia e de kura no be yere e beba tini esi duru ba bia nsuo ni nsuo no en kan sa na tie enti e ko basa we ya ti wade na wo kire no nko we nso ti wade a wo kire no nko enti wodi we de no ko kan we ya e de man so na bere akora nsuo nyina mu ni timi dane dua so bia se bia ti hai ya na e wa champion ko mo e bia oda obi afle oda e de abodua na wa fra nto nsuo nya ma abodua timi gina so bia ho timi dane e bia dane na ye kan wasem no nka ye beto ye mpanifo kura tetetetete no nka ye mfie ye wo sumankwa hene wo mfie a nsuo bia obi be frɛ no wona asase su bia wo kuro no ewura na asase no su bia no sumankwa hene wo kwan se utimi dane me na me ka kyerɛ wo ne ba mo akonfo se nsuo a etimi ka san se nsuo we de ofre na se be na so asi me dane ho nsensem mu ana mu ntiri mo ti se oh de wo mu ni se yesi nsuo bia so asi o dane na enye ye eye sunsun mu ade enti wonim de na wakwada ne mu na wona sunsun mu wonim sunsun mu no made a nsuo bia ni ho ya yo bi frɛ no wo kuro mu a wontimi nyina so enane eye kasa ana ne ho be na ane mu no ebe kasa na wo de wade srede ebe to nanim na waka ade a wo de be ya ono ne bo be ye den ebe to amano akwadaro we timi ka se bia ya bodua free nipa no we bai we ama ye dane agu no so eno no mu ntiri mu ti se e mu ntiri mu ti se e bia na ye kan wasam no esi na pai enti esi na pai se betuma ba se e ye wo na wo bo odua no na wako musumfi ana wako himfi na na to ne nsa afro me makoba wo chai se wa friends wa yeren abomidua na to ne nsa frem ye be frɛ wa wo se wo ma enti se wo ma dia ye so ya hwɛ ma nipa na wo bo ni dua no ongo ye dai ongongo akora na ne mu nyi firi wai
Munyi firi sa bo ma ko de nyini ampre. Ye ni de ayin nsuo. Bia munyi bia bo ni firi ho. Eduabo de se bibia nu se eduabo betumi abrabo ewiase da. Me na me ka kire mo. Se enokura jai enokura ba wiase na toro eni matim makam eni hodi a eduabo aye bon ano betumi aye dai abra se nu ni ho pa dia mentime ho ase wo mu nko ade a bibia nu se eduabo betumi abrabo free wiase da. Bible ko ewom Bible no ewom ebuduabo eduru ba bia ye kan ko duru ho ama ye mu se nyame na bofo no kura ni ebi domain ono ankasa ni bukura o domain enipa bebre eye duabo na Tina je se duabo nya bone eduabo nya bone Abraham frese ma Frank tonzo nya ma abodua na nya bone sa obi moduapa unu so obi moduapa sesi ayeti aye di nkomo ya eni aye di ye nkomo yi ofuti ya na obudia David dise BBC sesi ayeti o sesi aye na ye na ka so ni awa ye obone fa chene e cha opa ya anblase sa wo ya me bone na opa me chewa e di ntina me mva njem du me ne beche me de bechew na emom no eni pa no tim so wa ye bone pa so wo challenge ni ba so ne me ni pa bone o sa di bia bone di mfiri ya senso da e be koso a ye na nanom abodawuro e wo kuro bia so se ye modawuro ye mo eduabo ye mo dua na ye mo no obi bebo dua si emra nanan mo anti adene so be ye dwuma ahefo sabre ya de na bi jafi na ate se ye na twetwen komo na nche bia ye de nkomo twetwen no be wi akra adaroma kwan aye fa so ijasa ahonhom no kwan se nsuo ba na bibia ti sa no adaroma oso ya wo yiwa obi afom sa na ibi akra no so ja no kwan akra no ye mana wuduru no wano wu ye ne den kwan be ne be fa so asa akra no bi ja no kwan se bibi se sia okoto awuduruma akola na etise de wakum ni pa pepepe abai wo kwa se otimi mi eche akra wo tena wo so abetete wo ntimi nkwa adwuma na oda ho na ni nyina nso na nge da bia sunsa na madika aka kire wo se ya mamre ene ya mane ye kwa so ya ye sre asuo no pa ne chewo na ye mani akura ne nipa ne mfonso a wo ye den wo ye ye masuo ne hu ne ye de chewo pa asuo no hu se nipa sumasi kwan ya wo fa so no wa fa kwan pa so enti se no ni ho na akoma akura na wuduro dia nti ono ai se ya sa mamre ni nyina wia na che se honhom na nkasa aba na ba me fa na ade na odako se ye sa mamre na e wo data mo a ensuo no obeda benyane no na betuma basa kra kra woni ho ana betuma basa kra no wa free na che se nsuo na ndira che se nsuo ankasa se ye ka wo mapapa wo ho a wo fa ekwan pa so ekosra wo de ma wo mapapa eno wo yifo no nso se oko aya yewo busum bi wo a oma wo ba wo na senso ewo na che se hu ya no hu se no se nsuo simasi na akrawi efrimu tisentisa na so anfa kwa paso nko ade a wanya wo de a benya adwe wa anfa kwa paso na wo mu ade na betena nsuo na kasete nsuo no na wo ye bra nsuo ni chi yesi yemfa de tuntum ko ho so me de me kwa soro me de beko ene eye da nsuo no yemfa nkom nsuo na yemfa nkom na ko ba kuro ni nyina eye nananom na atena se hu nsuo na mamre ene na mane se nne nsuo no bedidi enti ni kwa se ye ko nsuo no
Because nsuo no de ne ma eba bonten. Nsuo no eba kuro no aba hwehwe kuro no. Obama be hu se de kuro no adane aye. Enti saa da de no obi ankɔ nsuo no before say bia ne nsuo no kura wo ba be hia na e de nsuo so bebre be den ebeba. Na wo so de waso den obekɔso aye den aya so den ne de a obema wo ade be mu hu se wo tumi eche Ay asempa ahefo ahohom nkomo na sabre ye ne ade na de fi ye no edie no. Enti akra odaroma se bibi ba saaba waso ya ha wo wa amamre ne amane kwan a wo faso a wo de bo anipa no amane timi eje ne sunsan so. Oh, unya beduru ye nim kwan de a bosomo no e wa amamre a wo be kire amayaye ya sebe ye be sire insukuro ye be twene ne nakasa na ya ma yahu emfonso a wo ye den wo ye ye ntia sa ade na koye den akoba ye ne be kasa ti ye ne kasa wi a ye be mo waso ate na wahu se anyamon hu we na wo ye nti nsuo no mpata ye gidi amani ni ansana obema ye kwan na akwala no ebi free wo nchen a wa free wo nchen. Oh, busha for sabre ade nyina na de jafi na mote se ye no etwetwe nkomo. Da bia me ka kire wo me se ye wo mo a wo mu nimde e wo sunsun mu komo. O mo na sabre no e ko wo mu nchen ye no kusua de ye nya hunumu e wo sunsun. Sabre na de jafi na mote se ye no etwetwe nkomo. E be kram e dum se ya. Bye bye.